mamu nyina fishi apa ha ye fie TV abri odwura no afahye no efin sachi na eba afibia abakwasem kire yen se ansa na afahye beba abri no na sachi na woye ni nyina na bribi baya abri mpanyin eye se eni na won fa afahye yi emre abri da kuru bi na won hwe senia ete enu nti mpanyin ma ho kwan masafe no obetwa odwura no wa abri no kwasem eso yiye na enu nti panyin hu se eni na ehu behia se afi bia no wode beba abri na atumi apejaw enu echi no afi bia wotwa odwura no ewo abri na enu ensesa amane enu nti ansa na obetwa odwura no wa abri no amane bia se woye no woye won sachi na nsachi po ena wode odwura no fi de ba abri wo fi odwura na se kwasida ya kwasidai ti adonte hene tenase na wabue adai kwasida no owia na adechin na ti se wo soja no eno ya abri na adechin bio na wokofa odwura no fi nsachi ba abri kro nim esa ne se odwura no fi nsachi nti eho na wokoya mani biara nti ne amuhun eye nsachi hu se nananoma ya mani nyina ama tumi no asi ewo tumi bia wo fe no ohene ba dijafo ono na wo ya mani ni wie pe na tew asi atusi a na wadi anim wo koti na won abati na wo wi a won nante afa kwayi nimu finsachi abesi konkonduru wo fi konkonduru a won akwa abri enti ne amuhun amane ni nyina na muhu a ekosi you nsachi amane no ena muhu no eyefe enti se onyakọ tina wo beti wie pe obedi anim na won afa kwai nim na uni ahoden a untumi enkobi you enti ni amuhu nyina eye nsachi amane ni bi obefa kwai nim won akopie konkonuru enti ofie TV yaba se yebetwa na yahwefo munso manya bi ehu bomodin na pebre na tenase na hwe ni nyina kosi awie na ye the full video no beto YouTube nti obenya bi ahwe bomodin se obe follow yen na obe like na subscribe bomodin se obe share na obe leave comment ewo comment section nim sabri wori koti abeti ansana wode wongani akire konkonduru enti bomodin se obenya bere na obehwe video ni nyina akwa wi enti sabri won awie a wode woni akire ponim na mami ho na tumi bi esi ni so se bowura no na ya mpempi no eba ne saa na sa nipa no wo behwe no na egwa bi da ne fi
ana akombi wo ne so pe etumi ba ye na wo si saa chene no so etumi ba enti nana kwame na ansan so wo muhene na muhunu no oba bi wonyina ya dontimfo a yo enti adontimamu no won ne yemerema egu a won ahyeda ya ama won yo na dachi bia ye beka eno ho asem to ye nsan wo muhene wonyina bai na wore nantew afa poyim enna muhunu e de abepie e wo konkonu. Sabri de ye wo konkonru mankrado ahemfi na yewi na mufa ncheyen ahwefo amanu no pii wo ho a eye sumu ade nti wo ma ye ho kwan ma ye ntwa enti mufa eho no ncheyen na momu na ye wo se ye hu ne se wode otono efin sachia wode ba konkonru na wo basa ofiyim ha ye mankrado na hemfi na won abeye amane wo ya amane no wi a ansana wode akọ aburi na obi se aburi no kura wo kwa den no wode koye sa oto no na sa abiri no adonte hene a oye aburi hene betina ase na ode aka na no amane kire se sa da mu no nyina fia nopa kopem brekwe a wode oto no bedu aburi no onfa duan bia nkana no iu ondidi kosi se oto no bekana no nti sabri ya mpanyin wa ha yi nyina no na aburi hene nso ewo otwen mu iu akomhye mu ana okire no iu oburu ne beka se oye fasting dia atwen oto no ti sabri de uguso eya amane ewo oto no ho na wowia ya nante wafi konkonru de abesen akọ aburi na wo hwe sabri kura na ade asa pa ti yasamba benante wo beye don hwere ba ko ne echi na ye de akọ aburi ti na mankrado nso na ye ni tuya no na nsawo mo hene nso te ne benkum so.
sabri ya bedu eburi ya hemfi na sabri chirem aguru na wode ahyehye so a na sawo eye hu yiye na wo a wunje ni se biribi wo ho no eya na wode saa chirem asawo yi ana na aguru no edi few won a wo sawo no sawo na hoden so na otumi twa won ho ese ne a won ani subire won no na preko tumi bi abewura won ti wura ye osawo yi wo hwa osawa twa no ho unhu ne ebeye na ni nyama bi oye asesa na wakọ te bia fufurum ti aya mpanyin wo ho no tumi hwewa na ohu se edubra wo nyama resesa pe no won abebam yo na eno no abo wabirim ti won atwa so ti wo de wo hwa no de ahoden na esawo na biribi a otumi hu se tumi bi tai achi fontom from nko yo ene yi nso nko eyi de utumi se wode ahoden na esawo ne osawo no kura mitumi hu se ono no tumi no basa na onimu mpo se ne oye no ogina gwam eye biribisa na otumi sawa na oja ewo ho no okwabran de nsa atugani masawo yi wode nsa sawo ja no gu ne ho saa tietie agani mu a onti ya obia yo nti wode monhwe mo behu saa ne amani nyina nti mimi de mihu se saa chirem aguri tumi bi tayachi tumi bi tayachi na saa gori ube hu a unya obabia te sa donten chiremu no ye wasafo no asafo gori na doso apagya wo ho apagya no ukọ bebi te se nifa okere ho a ye adukrum apagya wo ho na mumu chiremu no de nsachi konkundu ni akeka ho won de wo saa papa yi so bere osawa chinchin no ho ana iwu tumi no be wura no tu hwa ha no ni nyema bi asesa wo wasesa wakọ tibia fufurum na nipa wo no ho no so hu se da bi papa na nyema bi asesa wo no ho te ho ana wo fi asese wo ben no na wo de snaps no so epu no na mi hu ha no na opese minim so opese oforo odan no so person okọhye odan ni mu na yehu ne opese okoye na eba ne sa ahoden surunku bi a wonya no odwe ne ho awonte ase emrante mantamo na nso na enye yi oye ne obeye bia na nipa ba ko wontumi no na wo hu se tumi bi ahoden bi abehye ni mu yiwo enu nti je se wo ye ho amane ti obia yi na obomoden na ode snap gu no so ne ade nyina na enye yi ti wode no kohye den bi mu na ho na ya ananum akonfo ne sumanfo no wote wo no ye wonti sabiri de wo kote wo ama no
abiam ni oyo brafo a owo adonten obo ne homoden pa odu aburi na ama ne koso na wenhu abrafo panyin ono obia bi ono abrafo panyin no obo homoden pa. Mami ye abrafo panyin ewo aburi ana yenka no nsache na wayo abrafo ache yiye ekuapem ha emi se emia wo ya abrafo no ennoso saa nti wo hwehwe abrafo woni yedin a wo ye mmia emi so odamu soronko menko baby pi na mehu se ekuapem ha de ono odamu soronko yiwu onani genia oye ho na watu no ho so asi ho se obesom nti bibia obedu aburi na dontimam na amane koso kwan na hu se aburi hene wo ho dontin wo ho tobo jankwasi pe obehu mami na de ba kwan ye me fe ne se onsuro moja obrafo a osuro moja de na kire se onye obrafo pa beto na mami ani abere na orekum ogwan ya amane a efese ye onye mie nyina na etumi moja enti nipa bi se no ese ye bo ngaba so yu ti papa yinso ohwa asaw no bia na osaw no kiremu no bia na osaw no no yi de otumi sawa na wa akogya no ho akosaw gya no yu tumi de ne nankora tietia mu a enhye no na eyehu minim ade ko pot ye wo kiremu no mu ya kene emu mfa no akene keke ya kene de ye guri a wugori se fonton from ya ne akoye de ho sa akom so otumi twa wo ho ya ye won se won asunim ogya no ho na okono so won hwe ogya na ode ne nsa ko sa no efe nti tumi wa dontimem tumi e wa dontimem bo otobo jankwasi a oye buri hene ya dontihene abaso so mama aburi anasa dontiman ayekra behwe won amane
on to na se to amane ase kura ti wo hwe se na mrante ni mebu no de wo ho ahye emu a efe pa efe yo.
Sandra.